ofoso no kra ye wo hanom ne ye papa mfantini bi di na asem bedan ye se ne ba wanya mfinhia an edu ensia eko ne nso edu nso onya ariyo edu nwotwe na abrantie bi abomoden akonyem ne baba no na ne baba no nyim akonyem no ofoso on se Ghana ha de mfantefo wo mawamre asantefo wo mawamre esimfo wo mawamre na mfantefo no se wonya nu time a ohunu bema ana ye nwa no ana sempo no wonya nu mfie so a edu time yeso fa bema na akofa no na o hye ne nyinsen a mfantefo no wa mamre bia yeje wo domifa no na no na branche ne kokonyem eye ababa awa no papa ne hu se dabi ababa wa ne nya nu time a empo no otimi ne eye bema ehia eti sei na abade a ono nko an wa wo na wo bare de na mmom no ofra busuam na busuafo no keka om tribo mu omuti om nsam keka om no manyina bom no ofoso ni tititetem nya ne se omo ye se omo gisika 250 million eno omo je ama abrante no na no na busuan no abrante akɔhye papa yi ne ba ne nyinsen no eba ye mom be hia ye mom ka se no nyina tumu na omo ka mante ase ya adwuma no sika na abrante na wɔhye opanyina ne baba no okɔkɔkye ne nyinsen sika na eso de mom ye 15,150 million enka ne sika dada ema abusuan ne gitumu emom nyina ate omo ho ase na no na abusuan ne gitumu na omo betue sika no a ofosu akoye boache bidi ene ye de beba wɔkyina ye de beba na opare hu ye no wɔse dabi no asɛm na bɛɛma no a wɔnye ne baba no kwase abuo ene abusuanfo no mpɛso mbu omo esanse de a obetam ade ababeda asɛm penipa na ebra wɔde asɛm ba no ɔbɔ bɛɛma no a ɔnyem opanyini ne baba no abusuan mane na no na saa branche no ɔnyem abaya no ne nana ebufu ye se afedi wa bre no na adentina omaka asem okokuam no de bre asem tie nipa ene opanyini so wonte ase ne bre ode baaye no ye twetetefon efre abrantie no a onyem eye abaya no ne nana ema ye ne di nkomo ema ye kan mantie ase ye adwuma ema mo ye se ene ne na hotwe pepepe ai omeba ha am yatimi aka asem no omo de ose ye yoyo ema ye hye omu nonduo ye be hyiai ewo ye fiduem ha no foso dintintin tetem nyina na se de ntia eye abrantie na okɔhye eye ababa ne nyinsen no na omu entimi emma ne nyina na se sika eye sika 150 million a abusuane gitum na yeso kɔbde ma eye opanyini na ne baba abrantie ko he ne nyinsen no na sika de bi ni ho na omo susu ntimi ma abusuane nanum emfo omo nsapan ntimi meka ntia abusuane se sika na bi aye nya enti no omo ye se papa nyin de abade a ene asem penipa anase SOMPA TV ye hwe nyi ntimi kabima no ofoso ye hyiai yemfa nkɔ yemfa mra ye kama ni nyina kosi ye nyina se abusuane se sika ombetimi anya no eye 50 million eye 5,000 enka ni sika dada na no ena ye de beto abusuane anim abusuane so hu se sei ni aka ne de a esam no eba beto ye na so enti sika no omasom na so omasom no omo di mu sika 2,020 million edeba na 3,000 aka no omo hye bosome miensa na bosome miensa no omo de sa 3,000 no aka no ediaba na ne ne abusua no hia ya omo de ensa a empo edi adanse se asem na bema no a wo hye eya abaya ne nyinsen no edi adanse se wabetua ana 50 million no omo gyetu mu no wabetua sika se no eno na abrante ne papa na ogina honom no ebra sinap no ni sika ene eya ye de bae no o show no afidie no so no ntintititem nyanse abusua no a eya abrante a okɔhye eye yenua mfantini no eba nyinsen no sisi ende omagye atum ama wabo abusua no nyina amane se sika 5,000 ena omate ase ntisi no ode mu 20 million ade aba ne yankopon ya adoma eya abosome miensa esene ne ya wo pepepe no omo de aka no ebeba na afei omo aba betua sika no ade afiri ho na emom ababa wa no a abrante ne hye ne nyinsen no ne suku sem ne hoka wo a ni bibia no saa abrante no hye ababa ne nyinsen no on ne betua saa sika no na ofoso ebra ehia ye na ni gisem kra saa ba ye nyina ne se ebra omo keka kan nyina no eye opanyin no a ono no ne baba no abrante ne hye nyinsen no se na akrankra no onko hospital na on se ye di aka memu no ya na ye gige abibiduro edi
eti ono sa papa no kwa sa kire baabi a ene papa ogina asem ni mu no e ka asem no kire baabi a onfa akwa no nko no mkokoye na duru no mkoye na duru a na awurade e yadoma akwa no aka be se ne braka no na otwe be miensa na wawo afa no ho afa ne ba eti isi a me no kasa de abusua no nyina no agiatum se 5000 na omo e kan ye no magiatum san se braka no enyem no na wo achi no munim de besi akire enti Nyankopon ya adoma bosome miensa ese de no omo de sika ma be so na pe asem agina asem ko akra no so Nyankopon ya adom na awurade esoe no a obekọ obesa ato suku no so na watimi akọ suku na bibia na timi akoye eto ofo so obusa abia na abusua omba bema ekọhye ye papa mfantini no ebaba enyinsen no sisi no yaka emanti ase ya adwuma sika 150 million no a nanka esen komutua no sisi ababutua abegina 5000 ama si omo de 20 million okay tubusa amia na say ena esitie okay enunti sama mele no no mo friend domifa sisi ano nyame dom so SOMPA SEMPA Nipa esan se yen yetibunu ne yesan te kokko no na yen tan obi ne mpo obi asem che obi yegina finfin sanity ena sika no ahwan e de aba from senti ana yeye mediation na ni braba na ababa wa na ka bebo na otwe mensa penu awo sanity o si yenye bidibidi kosi abusuafo no sanity na yen kose wo mo na ekina bi kase bi ankwankwa kosi an se amamre na ya anye no nti we die brebra mama ne ama o matwa sika ne bi attempt to pay is paying sanity eno nti no o maji bi die amamre bi esefata bi anom be kofie no makwa we na SEMPA Nipa yetumi ye no yetumi eye no so ebi eno no enya asem ketu akra wodofo ya rarisha enenso SOMPA SEMPA Nipa yadwuma so a yabo na ye da ye kase ye wo ha ma asomdie ndi se unu se yete asa no a sebe yemfiri obi abusuam ena wona efiri abusuam kra nta enya asem ma ha nti akire ne kuredi epese edi na fanu mienu ntem na asomdie timi bade momo ne bi nso so na esi anumere sebe baba se kotre nkodi ne ba na mampam mammeto pa ho so ti ase na okotre nkodi ne maku na ponchani mete ho mfifiri enyeye nti se de esi agina anko obi ko pe na ni giye ho asem ba ne ka ba ne so ya gina ma ka ne so ate aduru ba bi aduru no na chi adwuma pa SOMPA SEMPA Nipa yeye na ya na mde kakra bi ameka ne se abrantie ne se ngo betimi a anka sebeta frache wonye ne sika no onkere mfiri wo ya o kere mfiri wo ya asundie pa fi se okonyinse obi ba na abotoye mu nse muka na ekogina pe bi a wo solve no mde o mu nhire di wachi kwa kumentwa no SOMPA SEMPA Nipa na hunu saa no enyoman enam dwumadi ni mo pa sesi ya hunu se nkraba akwababa wanawo wawo afa no afa ne ba wo de kokos bucha no so wo ba na bema wo ba de na chese wawo nipa nyina ya kan di ngo wo be meye se mema na kan asem no ajo yani kwa kumi papa na kan se mema de mfaso ni yeso ani asa agro wa kan sa asem no ma ya me so bu fi o tele faso ni be ma wo faso ojitum za nya bri pe bi anya odia o bema ena zan ba odi go go ku ga se o ye dia bro u se me kan go ku nya nte wo ne na so ya fast o ni ni so confirm be ma na ra se ye ko ye ma no ti no be ma ni faso o se be ma hu ni faso za be ma ni faso be ma ni faso ni awu bre bi anya odia be ma de faso ko se remote hona me kan ne yo faso be ma de ma me bre ko kwa ne kan se o ba pa ni be ma ya ngezi ga nyina yo mo dia o mo ni ya bre pe ni sa me obi a kwa ku ni de ma me bre ko pa na ko ba ni sa ne papa wo kan sa na je se ne nkokọ no obetu aburu apẹ bi adwe no na otu aburu no anim se mema no ko munyini kura no a otimi che bi afọ asetre wo kumare nti adana bema unimba na mse dada so akukọ tuntu wa che dodo de wo wo fie no bedie no ko sue bi adema no bi obehwa no se he di asa na oka ne sa no akukọ no nam onim na se me che na se nkyerɛ wo monka mompam we moncheche wo mmra na mfa so bi ni wo so omo mema
Bema so na nyim be no. Hwe. I also be able to be the before. Ya di ne ya kan nyina ne se na ye ni ji abafie ho. O sabi wodi nipa abafie a twe se enya agobone. Ndi ebesra blanche ne se o mmia nani. Me de minim ne se agya wo ba. Na wo de ne fa kwan na agya mpeso. Na onya abufu otia na mkoka na ewie bibia. Ka wo sika kra ye so obufiri wa amuno mu ha. Na niji a wode pre ade no watimi de adimachi bebira abrabo enko so eye agya bi bu efu no kon fa so ne ba nante ye nante bebire bobro mu hu so mu ba bi efiri school time papa ne school fees ya watua na watu atale ne ba no woka acho se jai no me boka udi ofiri sa akra ne pe no aba akra ne pe sa papa ne sunsun betimati ya wo sa ma be wie school abrabo ntene ma nti no se enya ba ne se na hu ne sa eye se odi kan to ase lock ye onye fast o matter months ne nso ondua na mfiri wo kora na fomfo na ni nyina meso ye ne ba ene ne yire so anase sebi oba wahye ne nyinse na omutimi nto ablabo so nko eje nhira bedi wachi a otimi konko wani mmo ba ma ya odi ba oye bibia entene ya brante ni hunu ne sa kwan so ya ohunu so a obeburo wetima kon akone ni mama ne ma ye kama okay anti sabre no enkunibie aba sanse ye ka kire mo se sunsuma fam no omo pe bibi ma yenkoye domifa no na domifa no firi ho a ye wo gidie se awo emu omre no akoda no ebehia bi omo na samu ha yaw yenhwa de bi on eyesa busua no mo transe a mo toto sa ntoto ye na bibi akofom but edumre bi a yenhwe sa dorifa sede no amane bia no sebe ese okunye tronensa na se wantomo a yechi nti amane bia no yenhwe amane ebebu sase eyese obia na sore bone bo ana e wo fixed price da ho se obefa share se na obetua because ye nwan semfu a wo kwa kwa rate mi ka tro so obetua na ntwie be 5 ana se 3 ema eno da ho ye mfa bi nka ho ye ni bi mfirim muntie ne ye pa o ti se ko ba se o ko sa awade na waboa ho preko se wo de na ntwie be 5 ana 2 ena eko nti ho ne yenhwe megide se na anu asemi ba ye nyina transe kan bi wan hwe ye na ko wie se ne ye ka se akwada na wo be ma mi de bia meka akwala hwe no enye easy wo te du mebi ne se ye se akwara ne nko bola no so akoma aboate akofro no e de ne beka be ye na duro obe na duro e ma no ene mema ne nyina no ya na akwa bibie ho nti ya besre se bibi se ba na ye pushi ni nyina to be makro no so abraye su ni mpefeza akura na obe wo no be ma ya sika ye agi ni onya bi na ne ye kwaji se sika e ko na sakura be bed na e hwan fort tensu ye hwe ni ye enkura yaw oma ye stranded wo wiase ama sebe oma vagabond enu wi ne chamo ne krono no efisa no mai hwe papa bi ani wo because ubekọ fie bi mu no ampa akoda no waye bone wakonye makora no menyi ni sa akora oba no so otam no eto ne kon ho omum ye nya ko emre ho amane ne amamre ho emum sika potia ya ne ye gine yawo edume bi a trap bi ne ye besere wo mu because echientie ye nya cheso ano kwasem akoda na fe no obeba wiase abekọ school eye papa no asade ese so hwe akora ni school hwe de dru baabi se sika we ye je amane no ho but ye hwe so ba fom baabi a na ye dwen sabi o akora na ye de na bana ya wonu mo mbeboa dan se ye kotwa sabi 150 million se sika ne ye je fra brandy ho ne sabi bibi wo fia po na ne sabi dabre ko fia ye beka se ye nkosi ye friends ai kwayem ye nkodwa habayre e bi ni ho eti ye nhwe se akora ye kan na no mo kan ye ete so ba 50 yawo si akama na ye yi o eti se 150 million ni ene ye ne kete na oje ye akora no so awu ho na se asade se so akora no enti ye besre other tribes no se bibi saba ye nhwe akora na nipa ne de ba wiase no ne nhwe mu hu hia dan se ye begi sika bebrebe ne so akora ne ba be stranded wo wiase enti abusuan ye beda o ma sese monsum no mo kan ye o mu hwa so because abusuan bu anko beka se sebe ya obi won ma woko fie so kwa ware ne ba papa bi betimai listen normal to the stand say ese obi bi kwatimi request ka me bay de mabre no ho wa ma me ka
me ma no enwa awade na ma so Hey. oh yeah yeah me kwa awade bi omo twa ma ye kofa no ma no de ye ba ye no de omo si akabi omo gira ho me ye kofa ba ye na aden so ne ye si ye to na aden so ye Sunday stores umie ye chini ye tu ka ekopa de kro ne bai ansa na ye to aso yaw we ne sai Ami share bi otakura de sa. yaw ene sai ye besre de wiasisi ko no 21st century say oba bi ankwa kwa wade na ye ne sa na wade na maso wa ha no eno na mema ni bi ntiase a ye sa be ma na ya ka aka de na ye de ne fa sa akwa ni mu a no do oba ne kofi a no no so du me bi won ko hye be ma papa na oba ye oba na ya ka aka de nti ye wo papa fo bi o se me ban de menton no ya wo ko ware obi ba no se menton me ba wo sa nipa be ma no so ye careful menton me ba de menton no de wo benya kakra bia eya amane ne ama me fabra me ba no menton no esese wo be ma wo ese wo think twice se papa no anton me ba na ama me emom se kwa list tententen ne agisika twetwetwe a ya waton ba no e wo kwa bi so kwa hwe ya be ma na wo ko hia no se wo ko hia be ma bi o ti bonko so a o do ba ne koye ponche bag se wo mato wo papa James ya be sre awade ne ye kwani awo ye de ba no ne mama ne amamre no sika ye je no ye sre mo eduru bebi na bibi se ba enkwada ne mienu na aka bom no mai ko enkwada bonisem omukodi agro no se be yankofa duru ankoka na akowu edina akohye mo kire wodi nyinsia na ba wawo kama ka akora na wo ba enim de da cho ba be ye iti ye be sre ye da busuafo na se ne mo ye mfanya futuo ma afofrofo se bibi sa ba amane ne amamesika ya na ye eje no eduru mebi ya na yawo ano ode dodo iti yen hwa akora no sisi ye ne wo kase ne yenya nte se wawo sisi afi no wo beto akora bi wo a me ba Kevin wodi nan on ayi friend say abobo ya bucket no on ebe ye mama ye de tapoli ekusu akekere nan nko a wodi ye ya wo kohia akora bi a didi en wodidi ne ye gisa papa isikai e de akwa akoto na abusua de seka sisi ma che na akora ne ye woni wi a who responsibilities of akwala ebe ma no ndi ebe sre awofo no ne papa fo no mba no ma ya de ebe o maba so mu hia 150 million mu hia 100 million free so na akoba 50 eye ne mo ye besre ekwan bi so no se bibi sa ba awofo no ya mo menhwe amane de amame ntoto na se ne mo ye nhwe ne ye nwene sebe o sebe akwada na ye de na ba wiase no ne hwe no eye first ne hu kwan ya ye de akwada be fa so ye de o ma se